Abusia mama wa kwaba FM bra emergency Ghana TV eso na busa se na oni ndada no enenso yenne enenso bio enem so for masaso assign ababiem na ene jeje abatan we ekoma abatan no eya amami bi ena ne ba afifie ni nyina ne se enkra na kwa ne botan ni nyina ne se ni reason all the fifie ne se nkora ne dos wo fie ena no so pese onye adwuma school kwa pese okono wentimi anko maame no so se oye ne ono nkasa na adwuma o hwe enkrofon so ma na ntia de ono nkasa ne badie ontimi na se ontimi nta ne nche na onsu adwuma dia onko obi anchen enko sua adwuma na se onko ye adwuma ma obi ane wom onko sirem no ne busuafo ne papa mo enko ne kotsina ho akwada se ompene abusan ko nko hwe video no na nyam nchiremu pi na se ye banso a mo sonfo akosia faculty eno so me wo ma nchire bi wo ho ma trem ho yenko hwe video no embra ye frozen mpacho ye frame Victoria ago okay mpacho no pay die boko betanya boko sa mame me frɛ boko na me bae me ne me ba na ete ye frɛ Agnes Bawa of 96.3 be 1.5 year nie me hu ba bi owo me frɛ no a won kyerɛ me ba bi owo fiada we ya na obi kyerɛ me ba bi owo atasman so station ana me kosi ho bisaye me kwa na nsuo to me se me pe choba wura a ye frɛ ne sala o mo se o ho na oda ana me si yu mako me kwa ya mpa me koto akola no nkwa na ho me busa akola o ma me wa ya o se oni ho me be fa wa akola se wonko yenko akola se wonko me hu se ntuma gugo fom me hwe na ho na akola ne da me se akola we aha na woda bi dan na me hwe o se won me se bi na me hwe o se won na frɛ dwuma wura no dwuma wura bla me be fa wo bana ko o se adan ka asem kro kyerɛ me o me se enu de ehu hia se me kan kyerɛ o de fa akola no ma me akola ne de menim se ma fa akola ne mbrɛ bet akola ne dwane ba wo baby akola ne dwane ba no so menim entina kyerɛ se ne afa na me hu baby akola no wone de me be fa me ba akɔfie o se ma nkyere ma wonte ase obi na ɛka asambɔne ema me ana se wɔyɛ akola na ana me se dabi obi anka hwe ankyerɛ me ba na me hwehwɛ na me ba na ɛteɛ me yɛ ne bɔne asoade na akola ne frifie so ma hu baby akola wo me be fa me ba ma me ne se wonte ase ana ɔka kyerɛ me se mekɔ ana ɔka kyerɛ akola ne se wɔn ba yi na mama me akola ne wura insight na me rush call ho me call ho no me say alright baby o mo ye duane no uso alright there o kan brofo bi alright dem no uso alright insight baby o woda no ana me rush call ho no me rush call ho no me say age ha na woda na ogina ho me hwa no me say baby we me kan obi ante ase ma me video ayi no enkyere me ne awasiri me di phone ma akola ne say wo mo nkasa akola ne say lie on di mechi ana me say okay ade asa me ko but me kwa odwale wi a bla ade a chama me hwa akola na amba ana me say we ya me ye ne de me ka kire mpanyefo ana mo say me nkofa me ba anura ma me no ho me beto ma me ne me say pa cho me hwehwe sister sala o say o ni ho ka asem kro kire me ana me say pa cho na kola no eye me ba so me be fa na akọ o se me so me yoba atan o kire me adukro nti na o pese o mfa akola no nko no an me se no de hu hia akola na me hia nipa duane na me pe ma me ne se like ma me kasa de e kire so obi na ka asambone e ma no an me se obi an ka asambone ma me o eye me ba me pe no nti na me baaye ma mfa akola no nse wonsa bet me hu se akola no wo ha de ma me mfa me ba nko ma me ne se won tiasie ma me ka kire akola ne se yanko akola ne so wonko so minim adekro nti na akola ne se wonko nti na me se da bia me hwem ati mu na me se me de ba mama ka ama mama o se fro se mama ago me frɛ me Victoria ago na oba no so frɛ ne sen pacho di Agnes Bawa ade na akola ne frifie o ka kire me se okopɛ dwuma ya me se dwuma me ka kire ne se wonsua dwuma wanya mfie sen wanya 23 na se okra se o free fie akwa pe adwuma ya utimi bisa ne se adwuma ben na akwa pe ma bisa na o se choba adwuma me se choba adwuma de me mpene ma wonko ye ade won fa na nko school o ko school e na o jaye aden mentime hu da bi
maame ya wo ba enti ye ka parental neglect ebi nie wo ba ketua akọ school nya abotre mame wo ba ketua akọ school na se akora na je school abetena fie na mi bisa wo se aden na oba na je school asiminim enti ba tan ya na kire sen o chro ebisi ana me kwaji na admission form bae akora anko school wadwane akosirim oko sirim se okotoa so akọ school okodu sirim na o mama na anko school no ana se wo anko school de ena sabla na besua adwuma ampa obae kwasua adwuma makoto machine wo fie akora na se lai me se na se sia wo nsua adwuma de ena san akosirim ekotena ho na ha de na wona sebio wo ye ne maame a wo na wo no wo ntimi nhwe no okumase a wo wote ema ni nsua adwuma esirem honom na okwa akotena akosua adwuma me se won tena menchen ensua adwuma no so won tena de ne won kosirem ona won tena osole ya na wapie aha susu ye mpie basabasa ote won nchen na wo ye ne maame a wani di na chi no wo pie basabasa esirem na wo kwa wo wuni honom no nim bra nka obekwa akobo honom maame ada oba no wani ni ne ho ana meni wono ho papa because wasama wo kan kire se wo ba tan ye na se nimu maame meni wono so because asa wo wani kwa ba ho onu ntina me yadwuma kanya sa ka me yadwuma ubisa ne de nti a wo kọ masala honom no o se wo ma nya abotre ya mama no si ansa no wayi ma no ubisa ne se de nti na me na ma wo se ye wa wo ye mu bade a na me se bra me fa wo nto adwuma me na me tua bibia o se me kwa kosua adwuma me kwa ye ba adwuma choba na me se bra fi ase me ni wachi nkofie masala no so tumi ben en wo se on pama kra ni influence o ma me so ma ntana de akọ ubisa ma me no me busa no se me ka kire se akola na me hia bibia o se me nkire adekronti ena me pese me mfa akola no wo ba na wa wo no kire de nti a obefa obefri ne nchen wo ba a obetimi aboa me se ka wo boa ka wo boa me wonu ntimi mboa me ba ena me pe me de ne kwa ombe boa me bet enya wo na obeboa me ena akola na ndi me chi amba ofri wo nchen afi ne akire nie ebrebe na akwahwe no me hwehwe no sa bet me hu ba bi pote awo ena asisi asem no obi ampese won kire ne enti wa frifie afi ne akire afi ya na wakwaku ba bi a wo hye pachan fie da ya ena oba tan wo didida one report ama police say wo baba wa frifie wo mai one report o mo se wonyine ne de mentimi nsi ne kwan ena no da bu ko report ne say o mo kan sa me ka se me ba me ne me ba na etie me ye ne hwie me se onsua adwuma onsua ye onko school onko ena o frifie me susu me ne ba bia owo so me pese omo ena o yes ana odwane ena o sa ba me se me pese mo machi no na me hu adekronti ena o ye mesa omo se onye da bi se hu ba bia wo ba sha me ba yira nti mo hwa me ba ma me simple na akoka se wa frifie no o hye hehe de na che se oni ba bi o hye na me nim ba bia owo echire na obaye na me se me call police station report e ono mo se me nya abotre na me krokro na na ba cho mo fra masala ento ahoma ne so mame na me nkọ ne nchen de nti a obi ba 23 years wa ba wo nchen se wo ba beye ba adwuma cho adwuma na se ne maame aba se me pese me de me ba no kwoto adwuma mu release akwa na me fa ne nkwa tumi a masala wa o se wo ma akọ ne maame nchen ye nkọ na ye nkonkotie oni akwa ne ntam ye pa wo ba wo ne ntam ye kama oso oba no oba tebu one o so one ne ntam ngo one ne ntam ye kama pa dia me de ye no bet me ba no da bu ne ntam ye kama different from asema okay mun ntam ye kama pa wo on ka bibia se bia we nti no mintimi ene wo ntena fie bie me ko mate masala good morning Pacho, good morning. Pacho pombo ko de Auntie Victoria agwa baha na ose ababawa your friend is saying oba no no your friend ama ne baba we friend no ama aba betena wo nchen be se afi ene akire no oba be ye choba adwuma wa hwehwe ne ba na afi no wo se wo nchen no te e watanso wo ba ye wo so wo fa akra ne ma no Pacho aden Madam wase me Pacho kakra minim ne se ama na one madam fu bi na ye adwuma na me kwan enti me ba ye no na oni ho
And my mom and so mammy no more judgment no more school. And by I'm catching madam for the as I say my bow to say when you're craft for a no say I knew when you be an say I'm away no so I'm a cook. No, I'm so sad. See, I'm a new be waha. No, Nini Nana Nay, Juma. And I'm so okay. And you only send him, mammy. Nominate and start. No, certain. I'm a young don't mean for any soonest because I'm the credit home by you know. And young man waha. Was it? I'm a free, I'm a who know a high tea. Mammy found a number mount. Now, friend, I may have ye. My car was 4 years, Juma or may have him. And to be on any casanum. To me, friend, I'm saying, man, away. No, see you fee. And I'm so weird, Juma. No, today, be no, so I know Jay is a red. Well, got to know our win, Juma. And no, see my Bibiana, Master, our dear milk could be. No, I'm so okay, and my ba. Now, may buy my mamma, your beast for Moko, ain't just a win, Juma, dear, and your bra. Now, your Juma, to say in case that mean any panas a won't fool, so won't pa. Now, no, see you, keep wamba. To make a man's rain beam. I'm a friend, I'm say, I didn't see na womba. Ana na oka stories, you know, I'm say, oh, say, Sadia, any Jaina, or being to me, and some now come and Thomasum, Masala, and some ben and no kind to assume. Oh, now, or say, baby, our year, Jumano, after 1 year, Jumarano, any problem, be ma. I said, bang if we'll be near, into bang if one, sorry, I no more friend. And I'm saying, mean to want to mean by a Juma, and my bang you will be, and my hat or barber too, so what in a cabra won't you loan. And then I come no more back camera, and I the radio stations never whole heading. And to say, I know to now 60, I was supposed to be Pia when you're Juma, dear, and your bra. No, see you, into me, there were mammy too much, and today, one of them was a mammy, bone, I'm 6 minutes old. Madam, in the windy. So I'm say, I'm not doing too free. No, see, I'm say, see, who free Sarah, who quite come, I'm not why I say no, straight, yeah. Nam Nenny share you must say. The 3 weeks, almost say my beard and Nipapa and Sama. They say Nipapa neighbor, they say, you know. The who say a Jumano, 1 year now before they are. And a mammy for penny being who to me, because one casano. Me no ne kasa nti de me no kan say nicely no so ma wo de me ye adwuma ne du se me kwa me crow no apo bi ahye na me see you asoma ye kan ye December ya ne se adwuma na ana me de me ne akwa no me ni problem me wo hono ma osoma me December ni mu no se o de eneme koma ne ma me na me see you o kwa me chia no Sunday no koi no buy and I'm still okay. Edi be 2 weeks. Or how new mudin como. Any and then I'm still okay. Mate, into a way and no cram is so quantum mammy or no. To Obanam say, oh, Sarah, how come I so walk on mammy or do? Nanny is a dear. We are dear, and I saw power, Bano, say I knew you more. And I'm pounds or how to miss almost fresh friend. Not me, Nim for Cordier, but with tear calls. Or a Casaria, no, I send you a muscania, then I'm say, we see Canada. From the sunny obesity I own to you, G book. Say, boss, all the Bama morning, so 1 man, saying I'm a debate, saying I'm a debate too. And yes, I saw you see a Juma or baby, Nami, yet be so stand alone with the audience. Obeka say, we see Cabebas, I mean, so me doing one city, then financially. But me to say, what to see customer, you know, some mamma. And if you wanted it, man, this was so quanimami who be you. Me bois bottles be a loss, me de command me, mammy. Na me see you. Madam, have fine. Hello, Masala. Akwani ba won chen a oba be ye adwuma no wutimi ye background checks bi ebisa se ne maame wen ekọ ni fie ekoka kire ne maame se obai wo hwehwe na me nchen no wo eno de me manye ba de wo mu ni ne maame no me wa ha na madam funa no ye adwuma wo ne hodada no e bai wo de abufuo pa na oba na o se ade wo ne me ba no One year, no, I'm say, I don't know, free my Juma, where Juma, about me, baby, because why you be crack at no, so there be. I'm a mammy, free me. No, say, I'm a mammy, free. Me, I'm a young my age, Mamma, man, free me. I don't know, no, be from no, say. I'm a mammy, free me, say. I'm my friend, and say, what be did not him. Into one of dear or cat, I won't shun one fan as a mouth, so baby, and a bunny 1 year, Jumano, or money banning year, Jumao, or money fan as a more funny banner so.
ana me kra me ne madam for ne kon say na ye sa dia say maame no o bibi ka kra ka won fra me no kan say me say obi aka say because say akra me ne ye adwuma ba ko fresh Sarah e ka sa asem ne tena maame no nti onim numbers Auntie Sala na o kase maame ne fra na on kasa asem no waji permission free maame ne nchen say woni ne ba ne na ye adwuma e ba ne say na maame ne nya wo number kwa be no befa so afra wa kasa asem na kire wo abra woni say ne ba ne ye adwuma wo ho metwasi because man ji permission anything so me so man ha me oba na de ha me ne say wo se nipa na ba madwuma ma bedidi wo ba atem me so minim me se ho hwe na wo wa frɛ nipa no so ba ode ntokwa ne ba ntin ka bibisi e me ne no na na yeko enti me man ji permission na me so me pa adwuma ye ni na manya adwuma ye ni me nje ye wo ha ye fa nipa da o mo Auntie Sala auntie say wo ye adwuma e ye sika adwuma na wo ye yi o etu be fa adwuma ye ni a ese wutimi ye background checks ekoba se e bia wo wie wo sika bi no okwa akwa no nim ne fie wonim ne maame wonim ne background bia ana say ye fa sembo ne nto wono se ekoba se bibi kokoto na ho na akwakosu afre no eno de emremu no we right so kan ne sa but me de nukure ni menya ne sa because ye fa bi bako ene omba woni ne ye adwuma ko school ano ko obia no aba intimidate me no de man nya ne sa masala anti sa background si nyina wanye afi ne maame aba wose meba ni nyina masala meba maame ya ba se meba no ye adwuma choba adwuma no mempese meba ne be ye mese me de ne kwoto adwuma mu ade na wo mpama kra ne mane nkwa chinchina atwan woji akwa na boss so mane nkwa ne maame nchen enti uji di se eye chinchina atwan sane awo ka no mi jidi o mi nyi na mafra wo no enti die tie ni sa chinchina atwan ne de akwala no woni 3 months enu woni 3 years die woni muni Saturday no mini ho na maame ne frɛ me ano se ana me nso mapedan wo soro ha me weke so ho moda ti awia ba ama no kra me ye na mse ama wo ne ma kra fa na osi ye one ma me mpe ye nko mi fa se ma ade na wo ba bi obi ada e na me na wo se woni me be kofi me de me ne wo nko e na msi you enti me ha me nya adwuma edru Sunday a oso fine sin so no oje mframa wa ha ti Saturday sala holidays no ma nya adwuma wana ma me ne frɛ me no se ama ma me and I'm saying, hey, I'm into that. I've been out here, man. No, say, and I'm so here, and I'm saying, and also my baby be farmer, and I'm saying, hey, and I know holiday crowd, my son can ride your by and go better. Nanka Sunday, Wabana Monday, I know, say, I me the nequa, and I'm see you, any funny co. Into one of my friend, or I'm just a phone, or I'm a phone, and I'm the funny phone, mamma, I'm the mamma, I'm Sama, and I'm not the mom of the best free mono. And come de baye and quine ama Saturday dia wo fufu nti se wo kwa dia onema enko na mo fanko enko no dia na ma se Monday mo baye djuma minim se woni akwala ne ko me pe me ba wo se Monday wo baye djuma Sunday ana me frɛ o frɛ me no say me bye ana wo say fa me ba no ma me ba ne mbra na me say na oni akwala na anko tie me ye o djuma ma de na boso no when you cry now, come not to suffer and say, won't go. I'm say, me from a previous and no, but baby, my friend is phone, and they make from me, I read me, crew to say, and enemy be dry, just a make or shame. But I'm now then I will buy a mistake. One for now, this nothing, I mean, I may find Miss One. Who can another 3 years? What's the fun of I want to, and I will see you. Quarantine me pese me mfa me ba. Me wa ha no ma na obai. Ba na so mama me na na obetumi tabako. Ana me ade no fa ma ko na me ama. Uma me sei. Sada ho sa na wo no ada anu ba ko na me sa ne fa se fa ne ko. Ade na me so thank God me nde ne ka wan city. Enti ma me fa wo ba ne ko. Edi asem na esi no ti bi masala me ba ne na me hello masala na de o ma me nka ma sama na ma me mame ye bia mic no ma anti min ka hwe na ka no tum na menya adwuma ana me say hello masala asa kasa ne ya ye bebre last one no na me ka kire wi okay jina wo se ma jina boso no oba andra na me se fa ne ko
na wukura no senke ye ya ma bi so se de na ekoso wo si bibia nko so me adwuma no ama no wa ha kra no ka se adwuma onye bi ma wo beko foforo beba entimitimi nje ne setentin ase anase sei so wo fu se e bibi na ekoso nso a ka kire me na ye nyina emfa ye ho je na ase ye fia na me say okay mami hu se wase me amene ne ba bu akwakra me ne beba biko ye nyina ye pani yie ana ase kwa na ne be kwa na mada minua ne say mane fa na me say on fa ne nko na wakra ne so nti wana mame ne sorry pie ye ana me se fa ne kwai no o se akra ne se wonko na me se yo se wo se wonko dia mesrew se wo se wo ko dia frame na ka dia wom treme na we ya wo ye gidigidi me ba wan pacho we ya wo ye gidigidi mate masala ma hu se emoni anwa bi si ha minim se ama mame de ba mama bo emu ampesie bi adia mame emoni anwa ye nya botre mame nya botre mame emoni anwa ye de enti na me de bae no anora ka kire na mame ne se o se wan ko mame ho o de milo ene sugar ene niema edi koma o mame ana me se ma fa bi hwi ambreme ana akola ne se o milo me di abra enti na me di we ne bae bronya time na o di we bae se obi na edi che no so o di be ma ana se ama na demoni anwa ebra o Christmas no bronya na bronya abepem na buso mi nsia wuni ade na nim sa se ni bebe kire na wo twa ne na madi abo so ombla na nyina ndimbo masala mami kire sa wo de krono ato ne ban so se wawie milo ne niema de abre no so emoni anwan yi na ne ba ne de baaye akra no wawie oda se mami we akola no so se akola no me eniema wo de ba o ka kire me se mami di provisions e ko mami so mo se se ma ka se mo se provision ma bo milo bidini because me man niema no obde niema ne sem me de niema we ko o se nyambo otuna me de niema we be ko ma me mami wosu ba ha no wosu wu akwala ne da na mbi so say na niema na akwala ne so de ko ma ne mami no de ko ma ahwan because we ni baby akwala ne wan sa na wo be kire mu say mami na nka so kan ko sa na wo be kire so o de brew and the bottles no so say no de balance mami na so we say wo she magufuo wosu wu akwala ne da ba so de amu ne bottles na brew nti say wo ne wo ba no hwan na e ka no kore asoma ni bi sa mami no me ma bo mi no bi di mi se provisions e ti say ya mi no say ya mo e le provisions sana una wo kan o se milo ne sugar ne provisions sana wo kan mi nim dia wo je free me ho na me ye juma no so good ye eni pa be do me no ma ye juma no akula ne ye no me dia me ya no so ba de to no be ta me de ne ka e twa ba juma me mpe won ko sua juma enya wo ba oba no ma me da me fa ho be ma fa akula ne ma wo akula ne dwane ba wo nchen akula ne dwane ba wo nchen wo na wo fra me ma yo de me da ma ye de fra akula ne wanje akula ne ma me number wo fra akula ne wanje akula ne ma me number na da na wo de o ba wan fa na me se fa ne ko ana ba ma tutu no o se me fa ne ko sa no me nti ase ana o se me chi adu kontu ana wo se me de ne ka ne pese won ti chinu mami tempo mai uri o mundi sano se bia ne bane sano de ne kadia o kana min tia mano no se de wo kan ne ya no mini ha me se won fa ne nko wo se won tia se na won tia se amenye dai ana fa ne ko no ya kan mienu o di kan ka se me nka adukronte ana wo se won kan na nti yo anya fa ne ko ai asama kan se fa ne ko no wan kan ne kwan so one can go catch my water name to make fun of my but you see how I to name to fan of Unike. What I told Unike. Mamma wasting more time when you're Unike. You my wife, Patrol. Masala. Yes. And you said what yes, I'm a mammy and fan the banco. Media, I 1 minute, you met your cat. It is also when you want to know about coming the problem. I didn't tell me what you want to front to me. Mini chianica, I'm to be the others as I may buy me Tom and Tom Chianica. And see, I'm on phone and I'm a or when you my answer to the mom. Now, so we're back to say no sort and Sabbath humidity. Now we can collect with their mama. Or yeah, Jumano first coming Brahma from Shomo. And so one day, Jumani met now, I said, I'm a woman. And I'm a also so banning first come, Mamma, show no man. And until I walk off. Nyame pengo mempe kasi sabra kama di muno me de yere me susu me adwuma na bio ma me sara me susu me adwuma na bio me hwe nkron from ma hwe me nuam nyina ko school
Me hwan konforma. Anya boko. Oh. Mate masala se wodi atum masala se wodi atum se o mefa ne bade amate oba befa no why mate me da se pa Antiago uba neti we waba ama etisen ma ne so wo sere me ana na tete wo ma me sa ama peja tina kasa gu mic ni ma den ede na ma me de ayewa wa free fia so nko fie say ya dog by me school no SS no me obi ahwe JTS obi ahwe me ama ma anko ma for na boam na metimi wie JTS 96.3 the results by omuko je results no ma ka hwe anchele me se aba ana embae ena me ko slim ema me ko slim kafra ama mensu ama pejoti na ne menkasa pejoti ama pejoti na kasa me ho ado ma me won hwe wa na obi enu a wo hwe dabi na ne wani hwe na ne wati ko ama da ne wani hwe my camera no kasa ku mic ni mo wo ma me hwe o obi a me ama what if you so you atare ni free wo hwena no ade no obi anhwe o ama wo so obi anhwe o ma me se nye no kre ka no kre obi a me wo ma me bisa wasem yi na no me na me wo ultimate nchen eco school primary school kopim say JSS when na hwe when na ma one city say jikoto nsuo wo school da ka no kre asama mo ka atu so no ka no kre JSS primary school kopim JSS a otwro ye when na hwe kopim se ne untas wo ma me no ho no when na hwe ka no kre no ntro wo ye ka to so se ka no embuo ka no kre de me ye waka when na hwe when na tonsuo ma wo da se ginum that be a boy slippers are obolo oti hon oyobolo oti han oyobolo and never said almost French man said almost odin di say omuni odin di obolo said obolo mama ama se o ma aka kire o se opese o do to adwuma mu efidie no moto ba o so mo hi o ma de na mja isi ho ho na toy na ho ama tie me ama hwemanim ma me nya abotre ma me ama hwemanim woti afidie so enti for respect ti wanim na kentene ho kasa na mpanifo tie o mpanifo so hwe o menya arrogant o TV so mpanifo tie o mpanifo hwe o enti ti wanim na kasa me ho ho na to afidie na wo masaje wo made mam na to afidie ba me wo fa mo so mo hi afidie na me jai si madam no adenti no mo hi afidie no o mo so me pa me ko to mande na me so me jai si madam no abra wo maame na nkasa na ato no wo fa mo tumi ben na wo mo no wo se maame tumi ben na unua mo wo se o ma betam afidie na firi ho afidie na ato ene wei e wo sirim ba ko sa wo ma adenti na wo sirim so to kuma se ha me to ho eti kuma se de ene wei e wo fie e wo abo akwasisi ama ya adwuma na abesua me ye medwuma dabi pejoti kasa gu ade no mu adwuma ben me ba mame adwuma no betimi aya nka wa kwfa wa de adi nkomo na ofie o nka kwa masala hoyi nka wo ba kofie ti ma menya madwuma mesro pa ama asua adwuma no hwe manim me ye adwuma o ye de adwuma choba ama odwe wo da ache ho ama odwe wo da ache ho ye ka future unim future ye ka da ache unim da etu be tokoso kwa ye asibia kosi breben wo be to akoso ye choba adwuma awohoro nchansi mu asesa plate akosi breben ama we are very nice girl nti ade na choba adwuma na so beye ade ntia me yam hyehyɛ me ma o me yam hyehyɛ me ema o sa baba wa nice girl to so 23 years na de choba adwuma na so be o ma me de otu adwuma mu a o se da bi me de me yam adwuma bosu me otu akasan
Every day, I get 30 CDs. Every day 30 CDs. But so me ukabo mo saying. Your calculation, no mami. Ukabo mo saying. Moya kwesi ada. Kwesi ada nka ho. Nti minus 4 Sundays. Ewo boso minimum. 2,005 a month. Ama ya ade pam kama. Na wapon ho a atare ba ko pekra. Ene rodaji mu pam atare ba ko anim de omoje. Ama esa no djuma ya ade a eboa papa. Enti wan koskue se osua djuma. Te. Ama pejoti hwe efame. Ana ade pam na wo mpe opa ade foforo. Kasa me umiti o. Opa ade foforo. Dabi ngusu ti bi o ano kasa. Opa ade pam na pede. Opede. Ama. Opede. 6.3. Bi o ano kasa me opede. Umpe bibia. Sa opa ho ana ade ti hoi. Sa opa ho ani. Choba adwuma. 30 cedis a day. Eno ya ofa chen se obesua adwuma. Na wan kasa waye o own boss. Mame. Oba na sama wakani o. Auntie Vicky. Adane ni sutie. De wakani o. Oso nsu adwuma de opa ne ho ani. Eno on tira baby obetina na me ho. Sese wote ma ho. Ontina ho. Adenti no ne de wo pese obetina ne nchen. Ontina ne papa ho. Ewen. Awo sire. Wo ma ne ntina kumase. Debi ontina me nchen sua adwuma. Ana on tira baby obetina de. Eno on kwatena sire. Mini ana bisa na se ehi na ope na me befa. O se lie on kada. Na tira se adwuma na me ye ma wan. Oji sika se sia o de ma wan. Oji no se sia o ye opolo. Hwe wo huna. Hwe huna mo ye no huna. Me huna ma ye den. Aye den. Onware. Ah, we ye den ne hu se onware. E den na wo ne hunam. Da bi baby a metini mi hu ti describe ne hunam no. Ne hu aye fi. Tuntum nko baby a me adane ko odai no. Enye kura. Baby odane enye. Ma video ho box quality box ene no odeto so no odaso. Echire se adwuma na me ye ne me ye ma hoya. O ma ye sen. Omo ye mi no. Ona epani. Ona epani. Na keto aka ho. No say maame ne kan se wo so oba ne gisika omre wo bi. Sese me di sa sika ne me di be ye den. Sa sika ne se da ho okoye adwuma di sika ne bra. Bisa ne sika ne wo ho fie sese e. Me di akoto bank. Me ye me dwuma. Me tua nkrofo ka. Na me gi wo sika ne me gi ye den. Me di ye den. Me nim se wo beka asama to akola na sum. Martin tie se no oba na ba. Ye wi ene ne beka sa. Nti ama se won kasa wo afidie ni mu. Me bisa ne hwe a won kasa. Omoto no futubone. Ho am na etu na futubone. Masala. Amanfo na etu na futubone. Ama. Bone be na ama me de ayo. Ka. Tie me de ye won ka. Ama. Ode ama den. Ndi ama bia oho na okofa na din say asibi na no efre sa ndi ama bia ma o na da ben ya wada o ne ya na se ne ko de ya na de na wan kasa nso so wa manager ama na tum Wednesday na se wuku ada ene ya ne krada na na wa manager ama to ne ho so amede meni cheso wa mama sesa oba sha bre ni din nyina wa sesa no o de sen ni din ankasa de sen din de Agnes Bauer en na wona krata so ena fie nso friend ne sen Agnes ina ba yo se ama obi aba ye friend obolo na oye obolo no Agnes oni din di obolo Agnes adana oba ye na me kwa asole me se tina se na me kwa asole mbla na me pia bonte no kura mpo se me kwa asole tina se na me kwa asole na mbla o se pion me ba no oni ho kura ama ye wi no beto aso adi nkomo ate na me pese nka mi hu bone kura wo ma me de aye wo a wani nka fie ama bone be na ama me de aye wo wani nka fie ama Agnes ekuya bawa wasre ekuya bawa o fi no na se mo den ne wo ma me che bla fie na me ya de ma o se lai unko o so tinku a
Ama. I don't know how many munkasa. Also betena ma fati ho. Kwa na betena. Masala. Kwa na betena. Ama biwa no kasa uti afide so mususu tinkyere me. 96.3. Kwa na betena. Wontena ne nchen. Wonim se o ma me o wotumi wo so. Wontena ne nchen. Ne ba ne o. Eti wontumi nya sa tintintintin no. We kane na nka waso ne nsa de na ko police station mo twa ne to ma kakra. Enso na kwa ya na human right. And a human nka watam ne ko even fire service for. Wo ma twa ba sini so adi na biri dia brada. Eni sem hunu na wote wono ma wodi kire wo no. Enka de na ko no ma chi na di na biri dia brada. Enso na kwa ya na human right. Nsem hunu kra na wote wa wodi no. Wo ma me panimu kasa wo me kwa me kasa wa budi. Ena wo susu ti kire nipa. Wo ye hwan? A wo susu ti kire nipa. Tintintin ti say wa to mo fa mo aba be fine so what? Afide no so atobi esi ho. Na nya badaye ne niema bia wagya no ane nam honom no asesa plate sa no awururu kukom wo ma me ye ready so obeto adwuma mu wo se me de eniema na me hohoro nsem huna akwa eda mba cho bra mu ma me I'm from me dase abaye asa me hwe na me hu adekro wa kompen na Eda bisa question ma me yi na no o se akwa no akompen na akomo ne so wo se ne ne mo de to no mi hu ni yi tintintin sa so wo mu hwe bi duentia ma me kasa no ma mfrpa o hwe ensama ubusa akwala ya wa na adwen se o mfi ya so obi na akomamba ena wa ye mintim ena wote ho a o mpeso obekasa na ma me mra asem na so ma me de ode ba ye nyina ne se ne ba no ne obi akotena ompene so nti opeso oje ne ba na asem nyina no na mame Victoria no kwasam ne se unkyire mu kyire se oba no afiri wonkyɛn bɛ afe ba nkomodie mu ano abam se December ikura no brunya bre wode mo ne anwa kura ba fie nti na kyerɛ se nya no kore se wa fifi afe sane awo ka se ukɔbɔ police fo amane ya omsi ni mfie nti omntumi anya ho adwuma na nya no kore sa na emami hu se wo ye nhwe ha dodo ema wo ba no wo firi fie no watumi aba de niam aba waje niam ande asi ho wo ba no kwa be na afa so ne tena se kasae saa brande ni obi ani ho nanso ya ne duru ba bi a abata ne bi no ekwan amofa so tete mo ma no ena mankwala ne gye mo nsam se wusuro se obeka wo ba ani mu a obeya akwala bone ebia ma papa no enka ho wa ha na papa no wosire ma wo nko ne akwala yitie no wa ma akwala ya gye wo nsam gi a wagye wo nsam nti na wo control no enyeyi na nka bɛyɛ den bɛyɛ nwanwa sɛ akwala a wahwɛ ne school sɛ wɔte ase school no kura nkɔfo na boa na otumi wieye a wantumi ankyerɛ nipa korɔ nso a ɔboa no ma ne wie school maame no ma akwala ne kwan ɛma akwala no den ne ho ntɛm ɛno na ma ɔyɛ nneɛma bi ɛte sɛ a wɔtumi firi fie a ne maame kura nim baabi ɔwɔ a ɛmfa ne ho na wɔnam ya ne duru baabi a akwala no sɛ woyɛ ɔbaatan na wopɛ ɔbɛyie na akwala ne hu sɛ wopɛ ne yie a ya na ya papa ayo my friend boma ayo sa akwada iti aye mintim na wote ya te sɛ de obi a ensu abo no aye buburubu sɛ suburuku na onya na adwen so obɛka sa wo yie die nti sɛ kukurudu ɛde asɛm no hwɛ maame na ɛyɛ Sara no kura ne sɛ ɔyɛ adwuma na ne mfomso ne sɛ enipa ho asɛm no yɛnka no trasa sɛ wopi obi ani na yɛ adwuma nti obi aba ya na wagyene ne yɛ adwuma ɛkyina asɛm nti anya ade a yɛ ade pa mateda meba ma menkɔ ne nkyɛn sɛ mama me apia bɔnten esrem na ɔmode wo kɔ no ɔmode wo kɔ ma aware nti na wo se wo ntena hɔnom so na na pagya ti na kasa gu ade no mu mama ɔmo se sɛn ɔmo se sɛ me nya adwuma me betena fie na me hwɛ ɔmo amaka no betena fie na hwɛ ɔmo amaka sɛ sɛn brabe no aduane mo ɔmo na ɔmo ɔmo aka yɛ ho wo ma me se ne ma yɛ mienu nkula nketo wɔ ɔse wo ne wakyiri ba nko a mebule wɔ silem ma yɛ afia mo mama me ne metena se mame wo papa ma na sɛ wo maame ma papa ma mu nyina gu silem na sɛ ne nya wo maame ma eti tena wo maame nkyɛn ase bebre wɔ silem yɛde wo ma aware ana yɛde wo ma aware wɔ silem kasa gu ade anim yɛde wo ma aware
Untimi hu. Mame, wase mo so onkora nkora bebre wosirem. Pacha nya no kro o. Me maye mienu. On a prince no ofie sisi a o ye Prince anyasen. 13 years. 13 years they say no na akwahwe no. O yale o wo me ho abu akwa sisi e. Oni sirim. Ana ama obekọ school. Misi obekọ school ama me ntua. Me Mami misa no obekọ school ana. Me tua. Ana yempe akom classes because the other kan ya say ana yempe classes bi ma onko obekọ school. Ya fa onko to school. Boston FM 96.3. Mami pie na mi misa no ye bia wo pie de obeyi ano na na de aba me so pa 3p na say de aba me so pa se mi bisa o hia mumunumu kukurudu ama ubeko school budi SS baby amenya no omse kwa ho ma anko enti ubeko school so ati ase fana danfo kyerɛkyerɛ ne niema ba nanin keka wanim sɛ de be ya wutu no fo wo kwakwan bɔne bi so a wobetimi aka agye ne sɛ ama hwɛ no ankɔ ha sɛ yɛn frɛ na ama agi hwɛ no ankɔ ha sɛ yɛni sɛ nti wobɛhu sɛ da no wɔ haw bia na ɔka akyerɛ nti maame Victoria ɛhɔ no olusu akola no ne nkwada abrem amfa na anya adamfo wo so wo ye mienu so na ye panimu so na ye yo amfa na adamfo nti waje wonsem na se ye de te ha sei na memra ye friend say anti sala so no kwasem ni nyame na bo ama sala na nka akoda ko wuto ne ba ho na enka wono abehu se wi ase so fa wo bibia e wo se wo kɔ na akɔkɔ hwɛ na kyira kwan bibia nsi ewom chobe adwuma anasa restaurant adwuma ehiansa se unya akoda bi no ye dia na de bia no woni ne ye adwuma nanso nya free sa wabetira won nkyɛn wo so wo dan a wo de nkoda agum ene de keke ka eye na anyam bia woni mo amachiri kwan de woni mo bibi to wo mo a sabi bodani kura na wo na mabonten no se bibi to de sesi abehu se busuafo no ba ne ye ba abaji nti ho ne de masala eye out kra wa anya de wo so wo ye adwuma de o momoden na onhwe nanim na mame nyina akoda yi so ama ya akoda boni o wasoro ba ho na so obe ye adwuma boys ho no ye nkyira wo da wo time a wo beda ani to ne nkwada ya sebi mame nka asem we sei akra ne ba na sent o mame twi na tade nam se ene eno a na sent bo no ho bon jeni bibisa na che se abaya 23 years se wo be dware so be siesie no ho so be sha atade foforo even masala kra kasa no o kan se de ama wo si ye onema ne de mempe ne sa na che se akoda yi no wono no wonhwe no hu ni na bom se obenya free life na we fra no no okọ obolo na okọ ama agi bra na wanya free life enu enti no so obeye wonye choba adwuma bia se ye be kire no ba bia e wo se wotena wanya 23 years enti se wa so brabo so tia se wanya 20 se years nkanyi nsem bi ba enyo maami na ade bebre no se nyinsen ba eti se enra elorun hyiade ya wode akoto ne maami so enka maami na abehunu kwan dia akwa ma na enti ekwan bi so no ama ye titrinti eto da bi na se ye ka se maamefo bi ntimi nhwe ye ma ba ko nsusu nie so ahono o ka se na ontie di ono a pehwe se wote wanim ha maame wo busa na se ma onfi wa ye se dua titriti no aha nani na wode hwe ba bi no wo fa hin ko se enipa se akola se woni ni tifia anhwe ye beka se wo nipa bone nanso so na akoda na woni su ni ne ban ni na brabo bi opese wo bo e na akodu sa ye ba no wo office wo me da se pa mafia brotherhood ye hoye pacho sisterhood mo ye sisterhood ye ni magu ase poto sisterhood ya ferry sisterhood affair brotherhood sisterhood down flat mo dia tum sisterhood down flat ene ye ho ye brotherhood up obia ho ye up ye bom abaso emumu ne de ne nam kwan so emum ene wedi ne bad na omo de na so wesu wedi ni damotom wesu wedi ogini dogi enye nyina ne kom ni nyina wedi enu kwa na penetrate ye masa ni nyina wedi Mr. Brotherhood ejina na so tella moye dan sisterhood mutu fire so brotherhood ejina na so afiwe de ye ntwema mo yembra first case ne so me kan twa me maame ne se ne batan ye no ne wo fom enye afei na nani abre ebeye batan
ebra abofra ni so no hu ni say ne otina ha na ka kire me say one to nsuo ma o nsuo ni de fridge me be yi anom na emu abofra ni ko school no enema bi wo anu ohia wa anya ama no wo so obi ahwe no obi ahwe ne bia ne pad we anya obi ama na anto ama no obu ni nsa ni mpo no wanya obi ama na nkyere ni se onye ni sei anase onye ni sei asem bi kyere ne so no wanya obi anka nkyere no onye obi ka kyere no na nipa no kyere ne kwan a se nipa no na obefa ne se na ade nyina because ade ehia no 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 ka kyere no ma me wo se abofra wo ne da oba de mo ni anwa aba emo ni anwa na ede be ye de ofie ho ma me ne sala otua ne ka bosumi bia wo kasemu no wo se sika me de ye dai me ye madwuma me twa nkrofo ka sika no me koto bank kan ben so na akra na wo hu no afe ne fa no wonya ni sika koto bank ma no afe ne fa no kwan ben so na akra ni sika bedi wo ho no mo a wo de koto bank ma no nya afe na abemiamia wani ase so wo na wo pe no ama oba na soro akra wo ye sei bia na wo hu a wontimi nkasa no na se wo ma me no bibi wo ho no mo a ya abofra no ompeso be kosirem ebia onzo sesa wo so ne ontina won kosirem esirem ebia na papa bi wo ho no ade koma na ware nti hu se na akra na nkasa na mi hu ni amenka nkyira no bibi hawa wadue wo se wo bie wa no na wo kasa na wontimi nkasa wa memni nti se due si nwura mu no eno na aya asem no waya koso se de akoma ka no na akom bi wo no meka wa bosom no won kasa suma nkasa no wo hye mu no aya koso obi ahoye wahi eno bi na akra be ye ne hei eyade se wotimi bie na no ka de ha na enka ye hu ye se eye sei ni ne ha me sika na so de akoto bank ne eye den ye bi be fa onsa ase ma de ato bibi uwi ade kwa kohye me ya akora ni sika na agbo mu besia enti ya ma me ne batan sem no ankoye enti on hye ne niema ye se be ya akora no so be hu se o ma me bi eka ne ho me de ade wi ase ade a me mpene panyi odwandro mi wi ase nyina mankora no ye ntwanto ne tena aye ade a mempe wo wiase ne panyin a obe ha wani na watwa ntro papa sika no magye na emomu ka me de 1000 na ekrokro ma me na nso me hweye no abrewa ni jesika ho abrewa pesika na ababa wa wote woto so abrewa opesika wo so wogi num enti no 100 num anya 100 cities o 100 million num na wo hia enti wo ye panyin a kanokure obaye na abe kanokure fianka meke meka se me de panyin a ogine mfum so otum de number 1 me penasem nanso wanyu mfum so antum gold na oye gold dealer na mama ade o masase no twa wonim de sika na bia na wo koton gold asase 100 million me se afia table we so keke kurasen na abeje na papa yin wo yam nwa me pepe ye won kanokure ye ho ebia maje na emu me ba no school sem ne bae na bia fefa ho simple na waka no kure ne enti wo ye panyi di ama no kure sem ehun hia ho me pa cho me de manu asi no kura ma afrepon aye kan koko dua no se bodo ba kura asisu a eye bodo edua na no kura aye kan ene ma wo so nyina aye kan ama wutua ho ka ansa ne na waka asase ho asem entinya 100 million asem papa iti a wo ka omo hwe mo waje 3 billion anka de yi mo 10% kura anka yi mo 10% mama mi nka ma mo bedu ha ono anya 30,000 ko bedu ha 5,000 kura na okay 5,000 kura ko nru ha ko ji sika bum na betena betwa ntro wa fi aton ye ko hwe video no aba na se ne ko si ya no akara can't mean ka start say yes akwa bisane mpo say ade akomon so ana we die akara kasa on timi 23 years on also be take a decision for herself but why I won't so to me away so but so will share na se wutie mu ye so a ase maame no e wo bibi aso o de bibi sie akwa ni nanim no ono ye peni ye ka say wo ye ba peni so agie enkran so wo ho a obe shomu maame ne so nkwa ni mienu ma akwa yin so say omu nye mienu no omu doso ebi wo sem oh Jane besi anasanka o ya kwa na nka ne oye no the same thing na obey and now say obey different thing mimi hu ne say ma me ni bibi wo ho a odi sie efi say mimi ye peni 23 years minim say na efie tie na mesi na efie na koma gye na say wakoboa obi na edi obi ma me 30 cedis and now say oba ma me aduane edi enne na wo senti meka
enso bosome metina fie jaiden meye adwuma ne mu de ba support fie ba se wotie nkomo so aunt hajia mama sel Sarah enso sala oseden sala no so no wotie ne nkomo ni mu so ye nso a sama o kan se akwani ye adwuma mama no ne company so ma akwani enye adwuma no anaso on pese oni mama be ye adwuma ne se akwani ye adwuma na sika na wo so de ba fie no mama ne so on famba inti se ne won fa sika emma fie dia ene na tinton time bra be ka me hu fie ne nya ye ntena se abusia mu ne sa nya akra we ye no oye niye anase wanye niye mama hu so adwen kire e wo comment section ho na ene ye so ma bibia entimi to ye na nkomo na imu entimi enye de what you say one thing so be like na wa share na wa subscribe etia mama na video bi afofo bi so ba no entimi so etia ba wa kwan mu na me di jumeje wo chia me no so dia me so eno ani akosia faculty na ha enso eye emergency Ghana TV one thing so be subscribe etia mama. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Coplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Coplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Coplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Coplan for your next online transaction? Visit us at www.coplan.coplantechnologies.com.